ne adɔfonom, mema obi biara akwaaba de ɛba Too Much GH so. Ghana Wahala dwumadie na ɛbrɛ aso sɛ mo nuabaa Akua Sikapa ɛno nso mede ɛbɛsom mo. Megye m'adwa sɛ deɛ mo a monim sɛ nsɛm no na kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ twi ɛkɔ brɛman ɛna mede ɛreba abɛsom atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ama mo nso so moatumi de mo adwenkyerɛ a mowɔ biara ato dwa de ama yɛn. Na ɛnnɛ da yi ɛyɛ NDC foɔ ɛfa wɔn running mate a wɔn de no baeɛ nko ara deɛ, nsɛm a aba abɔnten deɛ, abusuafoɔ, ɛsɛ w'ani ɛnsɛ sɛ yɛka de kyerɛ. Na ɛnnɛ da yi deɛ, awerɛhosɛm a sɛ apue mu deɛ, ɛyɛ Professor Nana, ɛbɛyɛ a dodoɔ no ahu ne sɛ wɔnnyae ɛyɛ ne diberɛ a yɛde ama no no nto hɔ nom na wɔnkɔpɛ biribi foforɔ mfa nyɛ. Na dɛn nti na ama Ghanafoɔ asusu saa? Na abusuafoɔ, momma memmɔ nwura nsɛm no mu. Sɛdeɛ monim no, mmerɛ a ɛyɛ The National Democratic Congress, ɛdɔm kumaa a ɛwɔ mmarahyɛbadwa efie, wɔn atu anamɔn sɛ seesei no wɔn bɛpɛ running mate de ama frankatuni John Dramani Mahama. Ɛno no, wɔn hwehwɛɛ mu hwehwɛɛ mu hwehwɛɛ mu no, wɔn sɛ sukuu biara yɛfa ɛyɛ boys prefect fa krampo no a wɔwɔ no assistant, ɛna girls prefect nso so wɔ no assistant, nti biribiara mu no yɛwɔ main ne yɛwɔ assistant, nti ɛno ara na dodo ɛfa wɔn adwene sɛ ɛno nso so wɔn bɛhia ɛyɛ running mate ɛde ama ɛyɛ yɛ papa anaasɛ yɛ adeɛ nyinaa ɛyɛ John Dramani Mahama. Ɛno nti wɔn tutu wɔn ani na wɔn hu sɛ ɛyɛ Nana ɛna ebetumi aboa, ɛyɛ Professor Nana Agyeman no ɛna ebetumi aboa ama wɔn dwumadi a wɔn di anaa wɔn amanyɔkuo no ɛtumi atu mpɔn, because ɛyɛ His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo wɔfa ɛyɛ Dr Mahamadu Bawumia no, ɔno ara ɛna aboa no ɛwɔ ne nneɛma bebree a wɔyɛ mu. Ɛna ɛba ne sɛ yɛ mampanyin tu kwan a, ɛyɛ Nana Ahumusini anaasɛ ne vice president no, wɔno ɛna egyina mu ɛyɛ ntotoyɛ ne biribiara ɛde ɛma wɔn mo. Nti no wɔn hu ne sɛ ɛyɛ ɔbaa no a ɛyɛ John Dramani Mahama wafa no na wɔn susu sɛ ɛnyɛ ne kwan so a ɛno no, because mmarima ɛna edi ɛyɛ wɔn mo adwuma, ɛna fi amanyɔkuo nso so daa ne daa no wɔ abadiakyire braa ɛyɛ bɛrima. Nti ɛba ne sɛn ɛna John Dramani Mahama nko adeɛ wɔkɔkɔ fa ɔbaa? Nti ɛnea wɔn mo bɛtwa ɛde bɔɔ no, atwa ɛde bɔ no, ɛnea asɔfo a wɔn hyɛ nkɔm nso so ɛwɔ mu no dodoɔ naa ɛhyɛ nkɔm. Wɔn a wɔn bɛkasa abaayewa yi bɛwu de wɔn deɛ baayɛ, wɔn a wɔn ani gye yɛn nso sɛ wɔn nkɔmhyɛ a wɔn hyɛ ne mmere bi atwa mu a aba mu nso so no, wɔn bɔ ese. Na nsɛnsɛm no ɛreba, nsɛnsɛm ɛreba no, na ebi nso ani agye sɛ ɛbere mu no NDC foɔ ahunu sɛ mmaa nso ɛso ɛwɔ mfasoɔ ɛwɔ ɔman mu, mmaa nso etumi di dwuma ɛwɔ ɔman yi mu, na ɛyɛ NDC foɔ etumi ahunu sɛ mmaa ɛso wɔ mfasoɔ, nti wɔn bɛyɛ deɛ wɔn bɛtumi bia ama mmaa nso so di bere a ɔwɔ so wɔn nso tumi nya ɛwɔ amanyɔsɛm mu na etumi adi mu no. Nti wɔn afɔ ɔbaa no, nti na dodoɔ no ɛrebɔ wɔn aba so. Nanso ɛnɛ da yi, yɛ papa a ɛyɛ ne din ɛne ɛyɛ Wuntumi, Chairman Wuntumi, a ɛyɛ yɛn nua bɛrima, ɔyɛ Asante Regional Chairman ɛde ɛma ɛyɛ NDC no, wɔde ɛto edwa ɛsɛ aha ɛyɛ yɛ Professor Nana Agyeman nko a yɛtu so no sɛ NDC wɔn running mate no paa deɛ, wɔn wɔne wɔn nyɛ adwen nnɛ ɛne wɔn nyɛ adwen kyena. Den nti a wɔhu ne sɛ ɛɛdeɛn paa na maame wɔde ba bɛto table so de ama Ghanafoɔ? Ɛdeɛn ade papa bɛn, suahunu papa bɛn paa na obetumi ayɛ ɛde ama Ghanafoɔ? Mputuo bɛn ɛna ebetumi aba wɔ man mu? Ɛna ebiem nso so no, nkankɔ bɛn na ebetumi ɛde aba? Na wɔakɔ akɔyɛ ɔbaa nso so koraa ne deɛn paa, ho keka bɛn na obetumi anya? Mpo sɛ mampanyin yɛ mampanyin dada John Dramani Mahama wɔtu kwan anaasɛ wɔkɔ baabi na sɛ yɛgya akyire de ama na deɛn pa na obetumi yɛ de aboa? Nti wɔhu ne sɛ ɛmmoa na wɔmɛka asɛm ma yɛn ti a wɔhu ne sɛ ɛyɛ yɛn nua baa Afia Schwarzenegger an Afia Schwar ɛkora so ɛwɔ mfasoɔ saa. Ɛyɛ maame no wɔ no kora mpo no ne deɛ yɛ sɛ yɛfa wɔn no mom as a running mate ɛde ɛma John Dramani Mahama, ebetumi aboa, because abaayewa no kora mpo no wɔn ni hwee kora mpo no, wayɛ nneɛma bebree an wɔka ɛba ne sɛ pɛɛ mu ka wayɛ adeɛ wɔ ho, wɔtumi paapaa mu ka ayɛ panyin, ɔyɛ akwara o, ɛne ɛba ne ntwa bɔ obetwa abɔ. Nanso so ɛno kora mpo no ɔma ne hunu sɛ ɛnam saa ahokeka no tumi a wɔwɔ no ebetumi aboa no ama n'atumi adi dwuma. Ɛna ebiem nso so no, abaayewa no wayɛ nneɛma bebree. Ɛba no TV stations a anaasɛ media ayi a wɔyɛ adeɛ wɔ ho ɛne ho nkorɔ no ba wɔbɛtumi amotivate nkorɔfoɔ ama ɛyɛ ɔman no koraa mpo no mpuntuo atumi aba mu. Enti sɛ yɛde atwi so ɛyɛ Professor Nana Agyeman paa deɛ ne nka wɔn de fa ɛyɛ Afia Schwarzenegger as wɔn running mate a anka ɛbɛyɛ ɛde ama wɔn. Na abusua, momma yɛnkɔ tie ɛyɛ Chairman Wontumi ne nsɛm a wɔde ato dwa. Yɛba a yɛbɛtoa nsɛm no so. Saa president deɛ no asesa sɛ sɛ every week no president no must come, ɛyɛ must come to come and explain to the people of Ghana a yɛde tumi maa no sɛ ɛdeɛ na asi wɔ Ghana within one week. Eti president a John Mahama vice and president a wobɛdi yɛn asesa within the shortest time. Wogya sɛ eti saa ɛyɛ ɛfrɛ ne sɛn ɛɛ ɛ Jane Opoku Agyemang yi, ɛdeɛ na ɔba bɛyɛ? Medwen sɛ sɛ yɛde Afia Schwarzenegger compare ɛfrɛ ne sɛn Jane Opoku Agyemang a, medwen sɛ mɛtumi ahunu adeɛ a ɛfrɛ ne sɛn Afia Schwarzenegger ayɛ as an individual ɛsen Opoku Agyemang. Wogya sɛ mɛtumi ahunu because you cannot compare ɛyɛ fɛ ne sɛ Opoku Agyemang to Adutwum. You cannot. You cannot because at the ministry. Sei ɛna wɔde ne nsɛm no egu apono so, na kyerɛ sɛ wotie a na saa pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ mekyerɛkyerɛ mu no, ɛno ara ɛna wɔde atu edwa, na kyerɛ sɛ ɛyɛ Afia Schwarzenegger no is even better than ɛyɛ Professor Nana Jane Opoku Agyemang. Wei ɛne ɛyɛ Chairman Wontumi ne nsɛm a wɔde atu edwa. Na ɔde nsɛm wei atu edwa awieɛ na Ghanafoɔ nso so asɔ nsɛm no mu ɛsoro sɛ, ah, na adɛn nti na wotumi ka saa nsɛm no? Ɛyɛ dɛn na ɛha wo? Woyɛ bɔkɔɔ paa deɛ a, daabi o. Wo worepɛ obi ama no de no adi adeɛ a, anaasɛ worepɛ obi ama no ayɛ mampanyin John Dramani Mahama ne running mate a, woanyɛ obiara, wotutuu w'ani. Woantumi anka sɛ yɛmfa ɛyɛ journalistfoɔ yi bi anaasɛ yɛmfefa ɛyɛ wɔn a wɔn adi mu anaasɛ wɔn like all those wɔn yɛ celebrities nso so, wɔn yɛ okay kakra a, wei ɛna wotumi kɔ kɔfaa no. Ah! Ɛneɛ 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 na kyerɛ sɛ anka mopɛ sɛ amanyɔkuo no mugu no. Amanyɔkuo no, mopɛ sɛ mogu no, mosɛe no, mompɛ sɛ NDC amanyɔkuo no ɛbɛtena akonnwa so biom deɛ a, ɛneɛ monkɔfa Afia Schwarzenegger na wo koraa wo nsɛm a wokeka no ɛnsisi so, asɛ wo koraa mpo no woanda yie, a ɛyɛ yɛka sɛ panyinmu bi anyini a wɔwɔ adwene no, woyɛ ama wɔn adwene ayɛ wɔn sɛ asɛ wo deɛ adwene no abɔ wo anaasɛ nyansa no abɔ wo sɛdeɛ dwonsɔ abɔ akokɔ. Ghanafoɔ nsɛm a wɔn ɛka ɛno na abusua momma yɛnkenkan nsɛm no bi mfa mma mo. Yɛn nua ɛyɛ Mubarak Boga ɛde ɔde ɛba, ɔse, "Chairman, why are you so worried about this? Ah no, please let them be. Why?" Ɔno nso so ne deɛ ɛno ɔsɛ adɛn nti ɛna ɛyɛ Chairman Wontumi wayɛ worried a nsɛm a ɛkɔ so yɛ ha no wɔnyae wɔnto ne bo koraa, deɛ ɔkeka no koraa mpo deɛ ɛmfa ɛkwa mu. Yɛn nua ɛyɛ Toglo nie nso ɛde ɔde ɛba, ɔse, "Wontumi sound stupid for me. Ah, what is all this? It's like a ɔse it's like Afia is better than your mom." Ɔno nso so ne deɛ a wɔde ɛba, ɔse sɛ ɛyɛ Chairman Wontumi wosusu sɛ Afia Schwarzenegger wɔ no wɔyɛ better ɛde kyɛn ɛyɛ Nana Opoku Agyeman paa deɛ a, ɛneɛ na wo nso so no ohunu sɛ Afia Schwarzenegger wɔyɛ ɛde kyɛn wo maame a wɔkyem wo ɛwɔ wɔ abosome 9, because sɛ wo professor mu a wohunu sɛ nyansa bi anim wɔntumi fa biribiara ɛmba table so deɛ a, ɛneɛ na kyerɛ sɛ wo kora mpo wo maame kora yɛde ne di adeɛ kora mpo a ɛnyɛ yie, nti Afia kora mpo no wɔyɛ wo maame a anka ɛyɛ. Yɛn nua bi nso ɛdeɛ a wɔde ɛbaeɛ, ɔse, "This is an unfortunate comment. So, so pathetic to hear this from a year chairman, but all the same, he has said his mind." Ɔno nso so ne deɛ ɛno no wɔse wei deɛ asɛm wei deɛ na ɛni kwan anaasɛ ɛnyɛ sɛ yɛbɛte ɛde afiri ɛyɛ chairman ɛhɔ, nanso so ɛyɛ adwenkyerɛ sɛdeɛ ɛwɔ democratic world mu a obi etumi kyerɛ n'adwen, obi a etumi ka deɛ wɔpɛ na wɔnenam ne baabi basa basa bankyere bankyere no, nti wakyerɛ n'adwen, nti wɔn a ne nya adwen no na nso so wode wo deɛ aba. Veronica ɛdeɛ wɔde ɛba yɛ Veronica Mɛsɛ wo deɛ yi deɛ mede bɛto nkyɛn because ɛyɛ atɛmdidie ne dɔɔso. Christiana nso ɛde ɔde ɛbɔ, ɔsɛ, "NPP, your history is bad as your elders always said it before." Ɔno nso so ɛdeɛ ɛno no. Joshua Danso nso ɛde ɔde ɛba, ɔsɛ, "This NPP people don't know how to talk koraa. Ah, look at a man, full grown man like you, talking stupidly. God have mercy on us. How can the country move on if you have such people backing His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo?" Hey, abusuafo, nsɛm obi tumi kasa o, ɔno nso so ne deɛ a wɔde ɛba yɛ ɛno no, wɔhu ne sɛ sɛ sɛbio. Mo kaeɛ, mo, mo, mekaeɛ no moteeɛ. Ɔse sɛbio agyimifoɔ bi sei ɛka yɛn mampanyin ho ɛma wɔ ɔɔbu ɛman a, ɛbɛyɛ dɛn ɔman yi atumi akɔ so? Ae, wɔno nso so ne deɛ ɛno wɔhu ne sɛ NPP foɔ no dodoɔ naa no ɛyɛ nyansa di nyansa no asɛ ebi nni hɔ ɛde ɛma wɔn mo. Yɛn nua ɛyɛ Nicholas nso ɛde a wɔde ɛbaeɛ, ɔse, Hmm, if you think Afia Schwarzenegger gets sense than Nana, then I think you are not a human being because you don't know what you are saying. Ɔno nso so ne deɛ ɛno ohu ne sɛ sɛ ɛyɛ Chairman Wontumi ɛdwen sɛ ɛyɛ Afia Schwarzenegger wɔ ne nyansa na n'adwe mu dɔ ɛde kyɛn ɛyɛ Professor Mmuadeɛ a, ɛneɛ na wɔn amu no kora mpo no deɛ wɔrekeka no wɔnim deɛ wɔrekeka. Abusuafoɔ, wei ɛne ɛyɛ nsɛm no ebi a ɛbɛbɛtɔ dwa ɛberɛ a ɛyɛ Chairman Wontumi wɔde wɔn nso so n'adwenkyerɛ ɛfa ɛyɛ running mate a NDC foɔ ɛdɔnkum a ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie wɔn mo ayi no, wɔn nso so akyerɛ n'adwen ɛde afa wɔn ahu ne sɛ nka wɔn de bɛfa ɛyɛ Professor Nana paa deɛ, ɛna wɔn de fa Afia Schwarzenegger mpo deɛ a, anka ɛyɛ, because ɔno mpo no wayɛ nneɛma bebree ɛde aboa ɔman yi, na maame deɛ wɔn ho mfasodeɛ bi a ɛwɔ ne so anaasɛ biribi papa bi a obetumi ayɛ ɛde aboa ɛyɛ ɔman Ghana ama ɔman yi ɛtumi ɛtu ɛmpɔn. Abusuafoɔ, nsɛm wei sɛn ɛna wɔn nso dwe ho esi ɛfa ɛni kwan sɛ ɛma a ɛwɔ ɔyɛ ɔman yi mu no yɛtumi ma yɛ dibere bi ɛma yɛdi dwuma ɛwɔ ɔman yi mu anaa? Ɛna ebiem nso so no, sɛ yɛn ma wɔ bi edi ɛnya dibere bi anaasɛ mpanyinie bi a, because of sɛ nipa no na gender sɛdeɛ wɔtie nti no yɛtumi disqualify no, all because of sɛ wɔyɛ wɔ bɛn nti, ɛyɛ adeɛ bi na da ne da ɛwɔ sɛ mmarima nko a etumi ɛyɛ anaa deɛ wɔɔka no nukuri bi ɛwɔ mu? Na ebiem nso so ɛyɛ Afia Schwarzenegger wɔde no ɛtoto ɛyɛ Professor Nana Agyeman yi, ɛyɛ ne kwan so a ɛno no fa wadwenkyerɛ ɛbra ɛwɔ Too Much GH comment section. Wɔn subscribe to your channel na mɛsɛ sɛ wɔbɛyɛ ɛde ama yɛ. Ebiem nso, like yɛ videos na share fama abusuafoɔ, anuanom ɛne adɔfo nom. Wowɔ akonya nso sɛ wotumi follow yɛn ɛwɔ yɛ Instagram page at Too Much GH_. Meeting ɛne Akua Sikapa dasene yɛbɛsan ahyia. Too Much GH nie. Ghanafoɔ, ahwɛfoɔ, atiefoɔ, onipa bi a wɔn subscribe ɛwɔ Too Much GH no, subscribe wɔ na ahintasɛm, nsɛm a ebu afa ɔman Ghana so ɛna yɛde brɛ mu. One God nie, the only one God in GH. Ɛhɔ ɛna da bi a mehwɛ. Aburokyerefoɔ ɛne Ghanafoɔ, mo a mo wiase afa no nyinaa, mɛ recommend ɛma mo Too Much GH.